Nampata Sompa 93.1 FM and also Asante Mountain Crop Masuna. Ye kwaya ni na ye dim komomika kra ye ne Dr. Kofi Obute where Director of Research and Corporate Affairs edema PURC ono na ye no dim komo ni nyina kire se omo de krata aba Mountain krata wode aba bonte so no pale ne nsasa se yewura Ismail Aka wona executive secretary de ma PURC ni nyina no kire se omo kire se nso na afeso nyinam kane abo no enteso kakra eba na wasi edi hu komo kakra na yehwe ahenefo na enteso no ekọ ede ama wo mu na den na wokeka ede bom yedim se bra no se ebre ekọ nanimu a eya na obu nkompo hwe akire hwe animu hwesa de niema esiko efa wosom a wosom ye ewo nyinam nkane na afa ensuo hu no ya hwe kwampa ebetumi afa so se ba bi a wote no utua bi ede aka hu na se ba bi a wote no line be na woda so line no firi hin na ekọ hene wode ne wo hene ne nyina no watime hu ba bi a wugina na wo pia na watimi aboa wo hu ebedi nkomo sesia na bre enya mamu de yenko yanim ransa Ebusia ye kwayanim dia ne ye boeremo e wo panyi pa bi ne wode wani echiremu afo no South East abato mpese so a wono epese wo ginemu e wo mrahye bedwam e de ma NDC kire bata amanyoko no edimu e wo empatam ho na ebusia ene wode atodwa e trese wo hwe eye mrahye bedwafo ahodo ya wonom wasante mantamase nom ne titru ene wonom dia wo e wo wonom empese no so monyafo menu adabo Francis a wo mo edi asante mehwe mo papa na wode wani chemo afo no South East wan so a yewura menu adabo nso no wama ne nkofo ensa esifom ne nyina ene se empuntu ahodo ya na wo hwehwe so betimi atwede abrand na boboa no anase adehye na boboa no eyade abese mfinhia bese dumienu ne ya wakotene mo na hyebedwam no wontimi nye saade no emfa ma wonom ti wono de wososo se brand na so se wono bedane wonom ensa no na kyese abato ne duru ho a wonom ayempp amanyoko no ede afiri ho na NDC ni ba obetimi aye bidiaboa ama adehye no so wasetena mu yedie wonsa etimi aka won manyafo Yakub Mohammed ene da sansem wese nyina di ede kyereye babi aju yempe obi foforo manembra ye bidio wan kanisa na yonka ye ni asema American eye on record ye wo recording ewe ya phone so emre pam ye bebo ama obi atie ye papa Francis Manu Adabo awoye MP was say abushafo for the first time 2024 me catch am say MP no me preview na jenti am pre MP ni say enema tuma boni ayaye wo district no na for the first time me Francis Manu Adabo me na mabontia na amanfo de omonsa etnetne me so etisha me catch me ko MP ni bi ma ye be di kuku nemo paya ya wo say ye na wo say nyina ye kabom na ye ko pe anu foforo edeneba sebe ya sani moni de obetina poku kroma obetima di traje poku kromfo say final adabantima ye media me ba meye ensuona adabantima ye media me ba meye ye manu suna adabantima ye media me ba meye na ye mi musa me hono say se wan ka so waje tumu se wadi district na bra sebi na wo say ko fani pa fofra ba so o meto apro no so abushafo ebi sida yama o 28 years Balado Manu be 16 good years. Francis Manu Adaba Aba be 12 good years. Ono akasa dia tumuso wo di district na bro. Ebusia NDC parliamentary candidate ya wono ewa afo no South East abato mpesua so na poku krom oto nsansem wese nyina de ma yen wa bra ne amane bone benenzo uso ansa ejina ho bia NDC amanyoko no wonum dwumedie bia na omudi ase na enseme etodwa na no si ya pe na titine ne ya wono ede ema Asante Achem Central NDC amanyoko ne dimu onmonyafo Ibrahim ono so jakasemo ede nsemsei etodwa Samoto bana moto mama mo MP parliamentary candidate awadi wa hano na matu amano abusafo this the time party never power not is ja yanyina yabaka bom yedigi amana yefe towe oya mu chairman na hokeka our national na hokeka our regional na je se nyama papa be dai ababa fie na sama mo ma chidom na sa program wa fie akofie
What's all we going this program? Never got to the on your party, Duma. Never fell, now shall we them. What's all my people party, Duma, so now shall we them. Awusiani pa yete ne kan yodomonya for Ibrahim wo de wani kyerem Asante Achem Central wono na NDC amanyoko no ye tetene ne ewo ho ne krokra mu na ema don frefo e de ma NDC amanyoko ne fa ye no ewo afo no South East abato mpesua so woni monyafo Oraire Mariama Salifu wono so agya kasemo kyerɛ se braso se ema ye won pesua no so do mem hasen nyina no wo beto otitaye e de ama NDC amanyoko na ma watimi abefetumi no atena so Oba, what do you do? About when you time me for I just don't problem. What that then? We need pass so follow my test. Me you know what's the condition on you? You said you be 2024. You bet me about power. Hey, still. You know say power you bet me at because I have found out to east. Pass 20 executive. Ya pay your one boss is there. But I will back with who come my who. Ya papa you ya pay your one boss is there. Manage that 2024. Oraire Mariam Salifu abusia wono ne freedom edema NDC amanyoko ne faye no ewa afo no South East abato mpesua so na Mr. Ko Facebook wo Sompa TV Ghana ya ne de say ema na mo peka bastais mo pentade styles no NDC amanyoko e wonu dwumedie na se abuse chakore se kwen so mo tete wono de bra Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 kasa dwumedie bia beku bia no kabaslete ne oh get no by na styles ni nyina okay. Anya kwa bra no ma ya chanyam nam kai obra. Misa asem beba pe asem amake. Asem ne ba wa na beso. Yen kwa yanim wo emfimfiri mantam na yenua ba ma Erika na ne sia na mu e wo emfimfiri mantam. Na de Erika so de afiri ho ba no enna fom kora. Wo kire se adesie ye wo commander edina egbafu abrem abato mpesua no so emfimfiri mantam ombu afu papa. Efiri abrewa ekoka akokora. Abrante ne ababa wane akoda akora yenya ngo no obi abu afu ene sen wo mo kire se be 2016 no ho a ena ekwan bi ye wo mpotam ho no ma ebo akobadie obi atimi faso kodi ne dwaba fie asomdue mu ekwan ne de ma contract se mpanifo hwe na omonye ho adwuma contractor we ba se motia na adwonso agu kwan no so se senye obi aba kwan no so na ofa ne bag no wadwane saa nye ba kunya mienu nya miensa kyese mo kire se be se enson obi aba no wadwane adan ya abano de meka wompese obetua mensumi ntimi mfa amanfo emma meye adwuma ebra me mo musika ne enya nto a anya ntua na afa ne bag won na ekro no na omo kire se adan ru adom kwa de ombu afu kro mo nya aban a wahwe ne be ya asam foforo kro mo kire se edan a omasie no akoyen samanfo nkwa na te dan num emfuturo na agye dan na boso beko na emfuturo wodampa so beko na emfuturo etempomam beko na emfuturo ete kitchen ya wo didie ne nyina kire se emfuturo agye fie ho nyina boso na hwan na wono no emfuturo agye ne dan boso wode koma haya sabe obi so ba se oba be hai obi ne ho beba enti se obi kura ya post na ba krom ho se kyerkyere ni ana nurse no ma ya dwuma no wo se ehene fa commander di na gwa fo abrem o ma ye kwa na wo se de be ne me kwa afida na maba sa yenti ensamoy Ababia we be house obeye oye car no jama atfo ise we bojuodu na wodi muntuma egudo ntum ise da bakun bi ntuma kunti market hospital 1 week ye ble hwe o yara abata wo ble ntum fo kwan do ya mo be 1 week na se kwanu o ma bibi ya kwa 1 week o se na ye ble ise he onya wa ye poto ntuma ntum ma ye ya akodem wo beka na kono ededanim o nyina wa ye poto ntum sha atalfufu okrado ntuma hata ye kada ye ntum ya na ma sese he me yele me from nya awayele recruitment tade no wonto wanya waka na wababa ababu ye bubu kunya ne de ofo su ni ho me project driver akoni ntumi ye fado huntuma enda yiyel ochina yiyel ye bo huntuma wom o ya tete ntumi ye adwuma 23 days ibi obe ye adwuma 23 days bi o de yel okada hospital ye kwani ntina me ya bobo kojan abana da hena da oba be ye kwani enda baba ochina baba marka say mashisa wazi be hinara ni ha wazi ko o sanda commander ya kan ana atum ye honhom ye nkrofo ye ma respect pa si ama respect am sisi no wa fanya do atero enti sisi de mmebu na ye wukrum ha yenye mpanyimfo nkete sei na yenyu abede
aban onhwana onche na nwanhwa komendo yanso yakaga na ho e peaceful work a yede sha bande yemana up to 3 weeks say yantena nka me yebeye no beso achen za yehunu sesi aye 7 years awe je kwan ato ekwani no ntedam na mo yawe wo mso inde pass MC ikrom ha no fi akitechi no fi MC otere sesi ona bo ebu ape ikrom ha no fi nti abe bone pa na commander ya up to now ekwana yesu afre so many years no ntunu wanka say ho mfutu yi olukuen olidienya meje meeting na yam yo last week because hospital was me lungs me yerba say about time and the chair say na was one ba utomika ko hospital a cheche for wo be commander be chere yam pharmacy wo be o chere wo sha tere bien ibasa asa we rem o omotew yes urban the youth of commander ya keke yen ho e bi sida ye bi da e so your friend demonstration no more dey demonstrate no obey one it's a ban yes son 3 weeks am for no me need 2 weeks o chere yen for commander no. And some Milano, Yemia Bema, Ericana, you will see a name a war in 50 months in a boanoa, or the brain. I will see a free 50 months ammonia, the Niachemo, a was Santamantama Senmobium. Now, ye boy Remo, a war a yacht mama be just south May Simo. Now, was young cry a free waban and yet there, and Tiano, Etress. A best nipa enum anasen insia so e na ye kasa etuo etimia kasa wono mo a ebida konfa no cha ban ya sabia ye bi nso wo mankran so aban ya sabia wonom eje ayahwe na yenko tie adekodi enam so a ema etuo tutuo esi ye nipa besensie wonom afa ho eprepre wonom nyamfo Yusuf yaya e assembly member ana krokra che won tabenu electoral area ewo atwema wa biaja south mesimo won monyafo wote yanka na wie yemo ha emo akwaba ebakase so. Hello honorable Ebusia honorable enti yanka ye hwese yensa betimi aka no honorable pacha wote yanka. Hello Ebusia ye toato aye homa ne ye ne won monyafo Yusuf yaya wono assembly member e de ma de hia ya wono me won tabenu abato bia ye honorable pacha wotime kan ye mo ha o pacha be josu pacha hona muti sen ankopa adaro ma na so e nyame adaro ma okra ye na ye ka se ya atwuma wa bia south bensim kra ye friend akua pem ne mpota mo e de be pote e na esi wa ye se etu aka se nipa bi no mu menu aba meda wa se na ma chia atiefo nyina iti o ma ne se se no die ya ena wo hima wo biapem efrim enura na mo tran se o medi no 40 days and the 40 days no ma wo ye na na ahemfo no bi free Asante region kuma se ya champion hene eja se hene no mo baaye no na ba mu hina wo biapem ho de di wo minim no makochi na nam se sama o hu se Asante mu ana ahemfo no bi top ma ya no mo ta tutu ni ade enti tuo na esan abrante na na otopele tuo ni san no kon ho sa boba wo to di ahemfo nani mu a o kwa akochi na no tuliye police tuo na de tuo no ekosi form na eto ye na enam so ama na kan enipa enan asisi ameno ka se mienu o mankan so amaya le sabia mienu aka so wo konfanoche ayara sabia pacho sana asemno etie yo na chese meti wasi ya be mana na etuo no sen ne kwa ho no na waka achempem efekuo no hu bi ena na wono ma eche etuo no wo police forma ne bia usa achempem fekuo no na achempem no so ma de jase hini a wo mo ba so mo ba ba chia eyie na se na brantie no de wo krom ho a wono ye ba mu hini wo akrapem ho no okay enti wo na edi edom na nim di o makochia enti odi o manim na etuo no sen no ena opa ye so wo ko ne tuo no ekosi wo ne eto ye yo it is say any pabes say said the sia to say ni pension sa na tie na it is sa wono so edabremu to say ya ye ka say sister ameno ka say de me ankasa me wo police station o man kwa mu nananom wo police station nananom o tro o mu statement o police station o man kwa so police station ya report so ye no makasa em say a doctor food na o mo so a o bu so o mu yi aboba no afiri wo mu mate na eba sa no aplosifo abemu ana sesen ena titie aplosifo abemu ana no ma ba no na wo police station
control man na police station kan ya bombe faso a bombe timi atutu na afa the police station no ka the police station one why na wo wada roma ne ekwiapem da se hene na wo police station na se be mo hini na etuo na nkasa sen ne kwa ho a wo poli e wan sheda sa ne ma we se yesi ono akasa nso we wada roma ono ankasa die atemnity no say basa no yankata yon court ye kwa kwa hwehwe me hwe ho ana pay bi say they say wo hini no mo say abeya chen wo mu hu ba bi a wafa nti ekura no ntimi hu agesi de tro ya no asem wie na tro na no asem wie a ana ye besan akọ ekapem ho na ya ko hwehwe yewura ka yewura na wo du ba asa akọ ehia no to no ye be hu no na afi they say the akoye say akodi a police for nsem awi nti ye tro ya no asem wie a ya ka na ya police for nsem a obuna ebetimi etu ho anamo mate mayen fa unsi asem nyame ya adom na se ye hia wo mo ebesa ba wo nchen wai me ba cho me da wasipa na ye bompa ye de ata wo mo apira na chi se nyankopon enji wonom esi wo maye na onsa wonom so apira kro no e maye ntente mabusia panyin ye de no ekasa ye wo ye kro krache e wo ye ntabenu abato be no wo atwema wo bia ja south mensim wa asante mantama se no ni pensia oyu se etu aka wo no wa bra na oba ahema bi watofom a se de amamre ne amane etie no wonom chese wo mokwache ase na de etuo se no poli ya etuo no kosi fom a epla ni pensia nti ye ne de nsem na chi de be frato wo bia no ye mama so ensi e wo ho ye to ansem no so amamo ye nuanom Sompa 98.9 ya owo sunwane na afenso hafo ne mpotam ato ye nkra se sadie mudi kan ete asem no dada se afra se nso hwe na nkoda no kotwe wa ye ka famu no kire se nkoda no nso hwe ne bi wo ho no mo ampanifo de wonsa atoso ne nyina kire se ampanifo se ensise ye da nso hwe twero no ho no nkoda no bi abuso obi wo ho no mo a emfa bibia emma ba bi ye twero nso hwe no weba na ebia bibi ekita no a efere se foreign materials no na ebi ehye no ho ebi won so a opie mekodwo nso aba na wa weba no na bibi ekua no nyina no ka ensamu ampanifo kire se etia nso hwe no etwero ne sa ye ntine nuanom akọ wayek center hodum na bere okọ no na kire se enya asameketo akora awofo no akọji ho nyina aboso bere wọkọ nso na wọma nso eka ho na enkoda no ene mpanifo nsamu a omo ka nyina etere se wohwe wayek mpanifo ye wosunya ne din no a wodrom ho ba bi a wonhyada entiase na awofo no bi kura etere se na moye ye mo niema sei no a ebede na nkoda no enwie mu obi a mo se ye mbrantem ya betere ha homache ebi kura beda hodum ne ade a da ben kwa na pani bi kura ba nanim na obeka asem de a kire wo mo nyina nso so bia ma honum ne nyina no yade a ehadwen na ensohwe no nkoda a ajampani for the wonsa eto wonsohwe no so no eye 3647 ena ya desuafo a wokotro nsohwe ne bia fa ase no a empanifo ekura wonsohwe ne mu na wofo ne bi nsam o de ma ye nuanom e kire se o mo sra ban sa ban mrem tententententem ebi finkran ebi firi boko ebi firi bolga ebi firi hene ya kire se nyina no e ya de a ehadwen na o mo sre se ebe ya ban mrem pa na omunya nsohwe no mu ema nkoda no na akoda no obi ehu kwan we fa so a obetime bɔ no bra wa kyese fira France ere be kasa abrei obi wo akɔ no wa wie kura twam kura wo soja mu kura obi kura ko police obi kura ye nurse ni a ese wo gi sika digu ni botomu na ko ba sa ye nuanom so ne ye mba no so te ye nkyɛ sa no a na ehadwen na awofo baako a ye frɛ no ameya kumfi ya ono kyese ofiri nkra no ho ana homache ofa ba se besi ha ene se wokase obi a wo hu obi akra na wakase me de akire no enti nsem ekoso ene watiefo nyina ye pese ye nyina obi a hu de ekoso ha ye ona wayekefo de nkrato ma ye se ye mra na ye ma no ye no mo ndwendwen wo mo exams na wo mo hold on ampa ye babedru ya ye nyina abodon pimo ha bia ye hu ye ne se akonya kura se ye traffic kura ye nya bi eti ye ma wayekefo ma ba ko be kan se ye baba yi school num 120 to 125 na obi an na wofo e be kan ho na ye de nkwara na afọ wo mo wayeke examination hall na mo akwa akotro se nsọhwe na mo ye no o mu wie mu ana so mo wie mu ya ye gira ho sa ntiasie bia ye dwen ho ntiasie bia ne ho yenim se nsọhwe de ye ya invigilators and the report to come and some head teachers and the report to akọ nti ya wofo no ba no ye ntia ye ka kira ba ye se no won fa ne nansi fom na ya nkola no nsọhwe na ye hold on won hwehwem na won ma ye nkola no enya kwan na ye ntim fam nko school
and some way in an annual Sompa 98.9 and a boa no fisoniania or de Ebreyen. You can forward the mouse, a Riana Bontia, Jimizone 5 GNB. Now, if I hear what Pom de Beco Yepa, Baby a tongue and piano, Jimmy Franeton, na and Soto, Baby programs via ya or Quasian, Bomoden say, Oba Jimizone 5G or the Afran the M Fry and so home Dr. Salasia, Asaminosi 0246270221 0246270221 3A Heba Center for also Coquayam team and this is Yadam Branian to us for Mount. Yaria be a how piano, you be to us at your mount. Misty Heba, calling Nagdan Heba na face swap down, baby a ton piano. Also, per 3A Heba Center, no dry, a friend said Coco Master no 0546107107 0546107107 Yabomatin, Tamon Quafin Eco Donko, but Bomadin Pa, Saudi and Mitchell, our 21st clinic and Crabata be a pen will be a. Na wakwaje apomderen e free onamuro mkosi wapampam ade bia ha wo bia wo nipaduano sciatica no ye ne boso ke na no ankasa yare nka ye bia no ye ho adwuma herbal treatment ade bia opese wo ye wo nipaduano ho bia no ye be ye ho adwuma e de amount 0540311311 0540311311 ye to kreton ya beba nsempia ka che be soso 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic womu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa Sompa TV so ena weni go a wo hwe na wotie ye no ewia pramto brekase ena etutu ne srani abasade ma na busia wotie yen kasa wa sante mantem wa ye Sompa 93.1 bropo ye mantamfo eto de fan kranza Sompa 90.7 ena bunu mantamfo so ene wonu ma wonu bembe won nyina no eto fa de fa Sompa 98.9 ye to ansam no so e de amamodia na ye remo e wo chief alaji Uma Mohammed Gau ono so na kache wono ena wode wani chiremo e wasante mantama senmu a woye basafo nyina ehene na pagi etine adwaso na finhie aduonu nie enam so yesi asansa fa de a wode chirente no wo kyerese ne finhie aduonu no wo beda na di e de akira mansan na enam sa yoso ama wode nsem dodo na ena e de amaga na fo nyina se wiase wo we no asomdwe ne boden enso yente sika enkoto e wodwom asomdwe hu na wo hwe my Ghana ha se na de ahototo ama ahodo so a wotimi wo so my Ghana yasomdwe de ye de ne ye papa panti wakoto asre se okra ne nsem akra ne agyegyede adehye nyina nye wa bra ye boa ye ho akwakoto abai se bai a won be ma asomdwe de hene e wo abato no ye boa ye ho ene ne tuomu ene nachi na timi aboa ama ye ndin pa ya ye wo e wo amama so no yakosoa ekuremu na ne ma so atoto ye e de ama yankasa ye ho Asama wa ayi ajima tete yakodo tampazina yakodo ye
yɛnhwɛ yɛn mba yie ɔbaa ne barima no nyinaa yɛnhwɛ wɔn mu ebi nhyɛ obi na pɛs no pɛs ɔbaa no ɔrefɛ sukuu ayɛ dɛ wɔyɛ dɛ sɛsɛ ante saa obiara wɔyie wɔ ne tiri nti na mada gye ne ho sɛ no wɔma yɛnyɛ baako na yɛnka nkwaraa no na nyinaa yɛnka mbu sɛ ɔba abaaya ɛna anim adeɛ a bɔɔlo no wɔnkɔ mu daakye no ɔso yɛ bibibi ɔbɛbɛ mba ɛna anim adeɛ a bɔɔlo na wɔmfa nkɔ anim ɛyɛ mekae nti na ati nikuma ibisa baako nipa yi sese mbaa ni sɛdeɛ muso kɔrɔ ayɛ ma yɛ abato na yɛ kɔrɔ ayɛ ata na ata nti yɛn ne sise bia yɛ nyame ne ba no bamba no no a ɔbɛkura yi no nyame pɛma no yɛ yɛn sɛdeɛ na abato yɛ nyame ne ba no no ne wɔn ti ne wɔ saa na teɛ di abatuo no ne sɛ biara sɛ wonyɛ basabasa biara ɔma yɛ Ewusia wonso ni nipenti no Chief Umar Mohammed Gaw ya ono ya basa hene wasante mantemase no masre se ye nyina ye moase be ya asomdwe bedi hini ewo bra ye boa ye ho akoto abato na abato brem ene nechi na eno achi wodwumedie ni mo no wodo ani kyerem wendi si kyerem bata amanyoko ni mu a won titire ni ye Ra Johnson esiedu nketia General Mosquito wono ene de ni monyam ekota adwumedie nechi wono so eka kakra efa abato ho nsem a eye dru a na kyese bi no mo ho a ye yi wonom apemu ewo saa abato no nso mu de ye manage ni se da bia ye ka se ye NDC for de ye bu Ghana ni bia se oye Ghana ni pepepe obi nya Ghana ni enchen obi ifri se omai mu a ye ka se obi a nkyire nase obi a nkyire ba bia ofri bae ni amane nse nkwa na nke bewie no Ghana man no nyina ebeda mpan obi a ni wa akobeka asase so a ifri se ubisa obi a ba bia ofri bae a obetimi achira na agowie se ofri baabi ene beduru ha na sana nya ebo adasama obo asase no mai enti baabi a obi a benanti a obekọ akoduru a eho asetra beboa no amane sese wo ho no atrase otrase no obewo ne ma na wo ma beye ehofo enenti na dabia ye NDC fo ya kase yembe nipa yimu ewo manum ifisa yakase we ye hoho a Ghana ha obia ye hoho ye Ra Johnson esiedu nketie titire ni edema NDC amanyoko no ene etie no e ye nua bema Ebenezer owusu ansasi anemu ewo Hafano South West ene ne importamu na wato ye nkra se ekuo bi a ye fe ne se Women's Health to Wealth omonde na wotwe ba akudwumadie atintim so ni nyina no ye se ye tete ye nua maanom ye maamenom ena afenso ma sebaya emprewanyense ne ade no eso ebetimi ate ewa Hafano South West abaton pesua no eso na dwumadie no ase no ye nua bema Ebenezer owusu ansan Dr. Ruben Bejra edi enkomo wono na ye pani kwankyerefo ehwe apomde ho nsem so ewa Hafano South West ene ne mpotamu na ensem a wode ma ye nua bema Ebenezer owusu ansan no eyetietia ena bo trese wo hwe nkontabuo pa ye wo mpotamu ho fampere wanyense ho no a nyamie nim nie ya na asefem wo se sa wode call ha mu chichemu a 12.6 ya eye ma wo mfie ne ye du ekosi edu 9 ebiemu nso 12.2% no egina ho ede ma woni a wo mfie no wo ye ma efiri edunum ekosi edunkono ene ubohia wo mo na se ya na nhwemu kakra e kire se nyame anim ne galamse ho nsensem ya ekoso e wo mpotem ho eno so ka ho ebiemu nso mpanifo nsem omde ma Ebenezer ene se ebi wo no mo a ahokire enkwankro nom ne ade nyina ka ho obi apensa kire e wo na brabom na ko ba sensa kire no wo twe ne ma na wo yoba
na waduru ne mpani fie so na ne mpani fie so na waduru no ohia de ba ko mienu miensa bi efe ne maame ne papa ho na ne nsa nka na bema bi na se wode bema no a bema de so sabi onye mema nyina bema bi wo ho no a wonfa de enche kwa waye se bonsam no nyina e ka brabo no ho na yente doctor nsam a wode Ebenezer. Child abuse nye ye mindset mu ha enkwane so ye ka ye mindset mu asamo inti nansia ye ni mpanyifo a won mo hye emra akora fa san maiwa yeto omomo na anase yesusu omomo anase bibisa ye ni won mo hyiaye akuntabua anasa manebo ayenya ye free a police for ho ene a doctor for ho eni a teacher for ye ni wonu ye djuma eno no ekere se eyade a ewo ho pa se awofo no bi afafo no bi ene won ma etimida ena se wo hwen so a ye mansim ha assign small scale mining aye good duma wa hanta ho bibiri enso aba ye mansimu aha amane boy nya wo sa edwedi na sinu so kire se enkola no bibiri binom wo ho a esanse ne yesa wo fo de bo wo no mo wono mu nya enti na sa woni ya to go di enubi stakakra wo mo nsamunti mo dada sa mai wo yi binom no mo da binom kra ni binom titi se okunu ene oyire enti na ya sifim pa e wo yemansimu a Ebenezer amananso a wone doctor ewiye no ene wone Honorable Joseph Frempong Bonsu ya wo DC de ma de say wo Hafo no South West mansini mo nso edin kono busa ne se papa una wusi aban nam ewo ho ohwe nkontabu a Ghana Health Service obu na anu odin se ye ne den woman health watch eji obi o mabaya mansini ma ko ne me boy pa kanka school for maya no ene atwemfo bo mansini na ne no me meeting wo feska pa masese no mansini a o se ko ni pa na se ye de se de to ne ko de di data se hia mpa apomfo ba se obi ko ayasa da ko wo ba da so ya gina wo ye kan tu is ko rom to de bre ya da mo bo mansini pa ne de ka kire mama fo nyina se ya no me screening kwa no maya no mo ko school no mo screening o me screening se ya de bi wo mo a the lecture be man da ko bo fo na omo de ka be siwo do ko hospital show free do free but I for case ka ko be man kwa na da ba man ka so no be fa kana ko na ko ja mo je mi sa for say mi ko nyami se o me bisa na se o ba de lecture we do say sa agi yo person do ba no ko aya se be ko hwa mu ya ko hwa dia dia so mo mo de no mo anko se de be ya de bi man kwa no be tesua de no be ko ko mo ama mo tuna bo mensi asede wo mo yede ma Ebenezer Usu ansa ye wosi anam wa Hafo no South West mansini mu tia ye remo ewo adwuma kwano ewo mfifi mantam ye kura ben mankesim na eho hene ye wura kwame na hama abibio wono so ede azesrede ede amampanyifo ni titru ene mrahye badwafo ene wonom a woye adwuma ewo mranim adwumako ni mo se sa amamra ye wotintim na fia pema henkura de mienu ye de dwuma ewo mem ha se no mo no ne fa bi ya wawan ya ekire se wo bia wo ho kwan se wotimi ka de wo pede ya otene din potokasa mu se freedom of speech no wasin kebe ya mpanyimfo hwe na wonye sesemo ewo saa tefa na ewo ho no na se bi mpo a wonom hwe enyimfiri wo kora fi se nei ahantan emwa de ne etranton ene enkwada ye nei wonom edidi mpanyimfo atem ne nyina no ne nyina da efa efan ya ene wa mamra hu a wogidi se bia wankasa wonfa ahode ya wo ewo ho nti ena amana ba sente no wonhwe na wonyi saa de ne fro betimi aboa ama ene mei wonom abuade ama wonso nhira wo hwehwe no wonsa etimi aka for Ghana campaign rutum gasetia freedom of speech ibe gbe oni mo ase o come dem fata da jo eyi na mama amen ni mun sama e bebele nka anu ya na nanu no kanse mun dem ya kanara e betumi a chance fi anapa akobo anyimi e be bukro ndidi na omani yi na nshesi na ma so ndinji na o chire kom no da nti ne bibia bande obia tu mekam ope so bia tu mekam ope a ese bita frete wo yente da momra
So I repeat, and I will repeat. Mesele, pain, I cry you pain from the not the moment. So I shall know, one female shipping, no man better and young swimming. Hey, as was an attention. A Ghana man's your plasma grade, some car, Kakabia, Macafa on the other. That was it. Abusia nipa yete nenken eyo hepopro ya wote adwa so de ma de hye ya won mo adwuma ko wopanyi ya wono ye frɛ no eyo koduro Kwame na hama abebio na ne de no echi no na ye Douglas Oyibo wono ene panyi kwankyerefo ya temo adwuma no wotua ano ewo mpotem wo wode afutuo ekɔ de magana fo nyina sei wo Ghana ha ya pass at 798 Adia Act in 2010. Oh, who quite say, me am Gina Hay. Okay, said, men are free crime, and make ourselves no cruma. The only difference, and he said, and Sana Obenya sa right, you know, to drag me from Accra to Bajumako to handle your matter for you. Your case must have been filed in court. So what file case in our court? They are about the Chief Justice Assembly. And Chief Justice soft chiefs, Chief Justice soft chiefs, you know. And then na chairman na suma for no. And no one said, Osman said, hey, Monko na Monko Hema near the Mika, near Babe Yaba. But as I said, on file case in our court to be and you want me for me. So framing me pebre ba na say bra enye me court bre na me dey ba e ho na bia obeboka Abusia ensebia yetie ye efiri Douglas Oyibo wono wode wani ekyerem watemo adwumako ni mu a wode ntintima wom eno muto anamo efiri nkrampopo ni mantem de wani kyerem adwumako a okokɔkye a wahene na nam so ntin sansem wese nyina no etimi to dwa ewo ho yanko New Dwaben South ayekɔ no ewo epoye mantam no emu kwabena nyaako na to yankra adifiri empotebon kwabena to yankra senkro to ahodo pi na ewo New Dwaben South honum ya ewo epoye mantam no baako eye yawo kyerema kurum na wuduru yawo kyerema kurum no a wi short organ na wokɔ ho obenya bi senu bone pa koke ne se ade wokɔ ho no a obenya bi na adehye no kyerɛ sɛ ufira fomu ba boyi sɛ wufira adwuma ba boyi wufiri fie na wukokoro mu aboyi ene se wadure so kwa na wukura bag de a yetime te won sa firi ho ne age bag ne de firi won sam kyerɛ sɛ manfo ne kyerɛ sɛ afede afono wo mo nti omo afamra ne ya hye won sam ene o mako base ahodo ye won potem ho ene base hyew no matwaja atum bi hyew sa wo mo hyesi sɛ ya ente de akosoi area ha sei edin sɛ obetete akola me kei bonkers be miensa ene etwa ye ho ehia enti hwɛ sɛ wo titi akola na akola no sorry tembia ne ohune obidi wi atoa na no a onum enam ana bonka be na omunum cocaine ni na sefo ne na wo ho minua enye easy so bezrezi akola na obetete akola ewo mantemu ha krono wansore anya kromfo a obesore anomu wi ana anomu cocaine enye easy minua enti ya de a ehayem pa ibi robi ibi twisikan ye yo mafio se na be ya ochena and down na way clear obi anti be rubber bi nyahwe obekwa ko bra the end no be fade a ene e bra be ne ebo so this time yes yenni ahotokora emma boys no a omonnom wi no na nsenya ye wo fie a yete ho kenkan bible yes sorry awura dem ye be pie nu mi oluman ni wales odi ginani kakra ani ni phone o ma be fani nyina wi akitikitikiti onni adaju kura sa odi wade be to abonten obekwa aba ne afa upie kokurom se wo ba na ade sound kakra untimi ba ya kyerema kurom na ye gina wo na ya bo age wonyema endro ya ye kan ya ni abra ye ba hai ye bra ye ne no tebro no so wakọ eyi a oba wo ma bo no kura ye kan oda ho no untimi nsore we yen samu a kwabranya akobo ano fi epoye mantamu a wode ebe ye cloud internet o frɛw
So of course we are the fastest internet in the world. Top high here one Love FM and team anymore. Adie be a fa internet who be a corner on your mount 0244601933 0244601933 na wajo so channel so setan also atrapa new site ho Dr. Abe Frel say ya wie bia bra na ye ni hu komo obetu ase de amount ye hu fam na fe so honam fam ye de nu bra hahama nua hini na eye adwuma ewo atane hodom ti ade bia ha wo bia no efiri wo namurom kosi wo pampam ni nyina no wo ye hu adwuma Dr. Abe ni bre bia no beko na wo ye o hodom a wo ye adwuma na ni abre biti pa 0243345392 na wajoso ebusia ye fa emu aseda kese ne mayero asante ebo Benedict wono ne semufo panyi na wie akosua somu asodela Mrs. Japan na yire wono na ebete afidie na chichinchim ne from adema yen sanso akukwa Veronica Jando Evergreen Mama enso ebo ye chidom ya Grace Grace kase no ansa na pam dada peka no ma so for mami premeni ni kunu ya abo ama na afenso so no ne skra akosua je wakode ofo so be ma omunyina afam de ka ho na ensemi bedam buziri caption man ye na no ase MC Alphonse David ene yakoba Jesse Sempremo Fe Kelvin ene Kingsley dom ni nyina ye da wonom ase sanso na Sompa 98 points na kwenya kwa bro no man ne dom eto edi free yesunya ne ye da wonom ase afen kranzan so no apamdada ene dom no eto di free Sompa 90.7 ebusia ewie wonom adumti na makenka fo ohene yire ma me ekua yeboa Siama bronya enafe nana kwabra kese ye den nsem no ebeso brena so for mami premeni amesa amenya meye wode Sompa nkomo bola na nesa de wasi afa no minim so wi akwakohia Samila Baomiama no 1 year anniversary no se na no free enkra ba be hia no one bata on ba cho monko Sompa so de nanim no de anya ize na wege no so efe wasiesie no eti wode nsem no the wege is wege, the dress is dressing, the shoe is shoeing, and I was just the slippers is slipping. I will see I time was so time of my many man into no you run it.